ye ba ye nyina no Awurade ba mu no nkonumdie ni ogye ye oman ne dia enti ene wa wo hweme a wo tie me dia nso so na aba wo ye mo hyehyewo dia na aba aya wo sai enye ye biom onyame oye ma tetefo no obeye wo de no so ama eni nti ne ye ba Sompa TV ni radio yi so na ye no be che nyame asem wie a ye no bom paye e kira wo se sagidi for bom paye bibisi se ye kan Acts chapter 12 every verse 1 to 11 na asafo no bom paye na Nyankopɔn firi soro mo soro e ma abofo sane onyame wo sa sane e koji Peter e firi hawo no mu onsoso o hawo no Nyankopɔn betimi age wafrim na samre yenko ne yenkɔhwɛ wona na abrabo no maye den na otu anamo ne me bom paye na ene wo di adanse yenko ne yenkɔhwɛ adanse no ye pi ebi de ya kwantisem ebi de ye yade ebi de ye skunsem ebi de ye ebusuasem adanse ne ye pi yenko ne yenko timra na wososo wo de no Awurade beye yenko ti adanse no mra. Praise the Lord. Hallelujah. Abushia papa Awurade ayebi amane adofo yi nyina yentie ne Awurade ayamam ba me de na Awurade amane ukru Cedar For Christ. Aniano munyame na me na nyame ase na waya de kase ama me ne me kunu ne me ma ade nyame aye ne se de di kai me wa mema ensia ye nyina wie university ebi awie pole enso na adwuma sama ya dan ya nkran bi atena fie ben fie nsia fie num afa me kwada mo ni suo nko a ti madam fu bi na kira me se me mmra ko fodu na papa bi wa ha me ba ne nsam ebabua enti dan be oba no ana so me nsa de me ba ye da da me bedru ye ne bedru dem anu dem hu se na me honhom wa ha Amen. Jesus. You are born in Semino. Say nyame honhom no ebe taw so. Say nyame honhom no ebe na hamanya kopa honhom no be di ama won so. Enti me ba ye me de me ba panyini na ba ye. Anam dem ba gi akwankyere. Watena fie nsia. Akwankyere wa ye wa awie. Ana baba wa bi akoto no koko bodo na wa ye service. Wa hia no boso obabo ne fie nsia wo mfre no. Ti me kwa ye akwankyere na ani na awotwe. Ana wo fre no. Wo fre ni si apa no set. We dey fa mba na echa me. Me anam ka se me bo so e dey. Ma hu dey ya me bra. Ade achi ya wo kwa ya na the appointment letter share ni nsem. For sexy. You are born in some erade be wonderful. So okay tresam na. Papa. Nipa ye friend Joseph o ka kire efia sehwefo no. Yes. Ni omo a na oni omo wo prison say simu yi a onkai be. Was say for 2 years then nipa no refi no. Was say akwankyere di go from obi ka kire say akwankyere asore nye. Was say week no ansi na baba wa na friend say set me very sorry. Say ma sha obo the refi fa cheme. O chana be shia me. O ko shia na no the appointment letter man. Wonderful. And now I'll show me all me. Who feed them hakoya? No, rather Kyoba or Kyo so. I'm used to them. Jesus. Appointment letter wa for Ejuma Bemu Cocoa board. Ghana cocoa board. The Atosumi nu Waba wa dina chire. Once what nephew and fienu. Once one dear cranu and you have no clue one cry. And I'm then crata I bet you papa. And was a bay, and I'm gusu bomb pie, a fair and I know when you're boafo, and was one fan crata. I was the crata was the crata went over by Saudi Tiffy. Or mass or no one say, and it was summit. Menna commission, yeah, brand appointment. Menna commission for 5 years. Yet also be answer, also I make a chile. Once also had it to swear, no one's also quite BNI. Once Wonderful. BNI. The Atos was in it. One to our Brekum Holy Family Hospital. Wonderful. Accountant, our Holy Family Brekum Hospital. Osina ni manyina 6.
Paso timi wura dem so say ma hwe university e bi awia 6 years 5 years ka wo hye ma me we ni papa we omo mpobo mu a na obehu na sa nkore nya ji so se bo mo akohoma mama to wa dance yeso enti anu achi no me krata asase wode kwaji na katua appointment letter aboy HND no afa na adan secondary school ya kwankyere mi gu so me ba papa ho ne ye bom paye me ba ne ye bom paye nyame adom afa de nkrata no nyame asia ba ma nkrata ne nyina ya kama sese na katua ba se de sese ba amen eye bi ogina we aw ya accountant no enu achiri papa ya te wa yanka bi nshem na ya de be bo no eye ukunu ni kuna ogina we afi a wa bra ne ma no ho a obenya bibi adie no o ya de be kan no to ko ye operation na chi no afi me ni papa da ho a no ada ne funu na de na mi huni e ho anam de me ka ba papa ho na be bo na mane ti ade chi fiara no ame akwankyere se ye be ye ti papa ba mo anam wa so da ma ade mo hunu papa wa de ni be gina animu papa ye no ho empaibo oye no adwuma susuma asem no ne nkasa oye no ho empaibo wo ha papa no ade ni sika to ho yere ya breaking no ya na mpransa ansa na etimi apaye na chese bibi ta akire enti ye ko fie papa ma me sa ko ye breaking biem na breaking na me ko ye ni fie ne de ne etuo bi ato fie o se firi hin ye wunu de fire afa papa kasa se basa eni anagene e bompa ye sa enti na awotwe msa be bo papa amane papa ma me sa ko ye breaking bio ya ye breaking ko amprensa sampre nan ene papa gina ha o ma wo se merate o bo a wo hwe me a wo tie me obi se bibi ni wi ase me so mo nko ye breaking wo fi omo anka se fi omo ti no omo ye breaking anado na tuo pa to wo fi omo se ten omo ye bi after no to free bibi wi ase o enne na papa ni gina ho no papa no ho no ye momo bebere mu hu wo dem ha enne na Awurade apagya papa no enti na ye gina ha ni wontimi ni di wo ko dem a wonna obetam te dem a ma de a chese nkrofo girija o meso mi hunu bi anso ni nyina achi enne nyame adom woda wotimi didi bibia wotimi ya oti de mama na kana edura na joa na ne papa na busua nsamafo ma wuo nyina abadem na papa no hu o na oka kire ne gire ne yesu na o mo abasa o mo ba be fa no de na kwasama do ene friends owo sunsuma dembo bishop papa na nkasa wa o so otimi ye bibia bi oda nyame ase bishop papa da wase juma wa ya fa me ho se nyewa kam jira he kam ho obi ehun se mbejira ha no na maso ndia so ya ase menka ti ase fo nse papa ntumi na mpaibo na kwankyere de maye nyina edi so no enne na mama nsinde mase bia mejina Awurade na ahye Awurade na so ya de amen asofo nketewa nyina se na nhwe nyina se de maye no eson edoso ebums nyansa na ntiase so maso bebebe sawo sana Awurade de mama no asofo a mo wo fi ha asofo a Awurade hwie ngu no na mo nya de echewe na yamfa nhye Awurade de animonyam amen aso me ne mabusia gina ha na ye aseda emu oduro ne de manyankopon sanse de waya mama ne mabusia no ebro adwen ne ntiase so last year mu ye wo branch ba ko wo Santa City Tuesday se ye kobompaye na me ye maji se mekobi ti papa start administration ni mu na enkom hye bai se ya hyehye owo de amame ni menuanom ba ko ne ewia ye de me maame be ye na ase ti enam saye so maame to me nsa frɛ maame mu free stay region bai e ba me be gina mu bompaye papa bompaye ma akwankyere e ma omokoya akwankyere de Friday na e point na no mu gina so ko isi koya akwankyere nti ade chi Saturday no me ni me mommy kasai within 30 minutes na ya frɛ me akase wo wonyane kasa ne ne yemu nso no omo baaye no papa ehyiru atofeso maaye na kyese eno na menua be ma ne de tu nso ma me mommy eyire no de ne ma no time na owo bofo na tie si ne so no
ɛno no maame nya nkwa bankwam a megyina ha wei aseda edi kan ɛyɛ ɔmaame na odi adanse ama no maame ne baba nie ne baba ne tɔso ne baba manie na ase nie ɔba asase so nyame adom no mɛmo bebree edumre sɛ nyame hyɛ wɔn ama ɔmama ne bi adie no saa bere na ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ sɛ ɔbɛma no ahu premature death mepɛ sɛ ne baba mɛyi edi ho adanse kakra na wo a wohwɛ me na ontie na wo nso so ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ owuo anasa amane bi aba wo so a megyina saa tumi a nyame de ama no ahyɛ sɛ wɔn nso so yɛ owuo no ɛmfiri wo so wɔ yesu dim aberanteɛ deɛ na ɛkɔɔ so ɛwɔ eastern region mmerɛ a wo maame a na wo ne ne tia na ɔnyare amen Cedar for Christ oh Cedar safo mehu deɛ menkampo ɛdeɛ siiɛ ɛnya asɛm ketewa abra me wadwuma m na me nua ba frɛ me sɛ me maame atwa hwe nti wayere ne de na hyɛ dɛm ɛnyɛ sɛ agodie ebi mu sɛ ɛyɛ akɔm man bi bae a ɔsɛ ɔyɛ kɔmfɔ ɛyɛ akɔm man pukumiti me frɛ me sister na me sister sɛ bi yɛmfa ne mbra yɛmfa ne mehu papa ɛwɔ Cedar asafo mu na bishop ɛnyɛ ne ho adwuma nyankopɔn adom yɛde me maame abɛduru ha yɛsɛ ɔbaa yɛ mpo no kaa yɛde ne tena mu no yɛpa kyɛw first car kora no ɔsɛ wɔmfa me maame adenti na ɔsɛ ɔmfa na ne condition ana ɔhwɛ condition na ɔwɔ mu na ɔsɛ ɔntimi ɛngye no no nim sɛ obewu adaka anim ti wɔngye no ɛntrem second car ɛba ɛno na mepa mate ni kyɛw asa na otimi de me maame ebedu ha somdwie mu papa bishop ahwɛ me maame so aboa na mmerɛ obedu akwa no ɛsɛ me maame da fam ontimi nsɔre ma wɔn sɛ ɔmo de maame bi ɛda yɛ frɛ sɛ kɛtɛ so ha mɔmfa no mmra ma maame na ɔda ha no just 1 year penie mekyerɛ wadeɛ bɛyɛ 1 year ni na yɛyɛ asɔre na yɛ day prayers na maame no wɔ ha ɛna mehyɛ no nkɔm sɛ deɛ awurade ma me hu nie sɛ yɛde shinamp ayɛ bibi atia no shinamp nsa shinamp ayɛ bibi wɔ nsuom atia no na sɛ ɔno nso so ama n'ani amere ansɛe adeɛ no bɛsɛe no ɛnyɛ saa wɔnwu a nipa baako bɛwu na yɛmfa na ɛwɔ just 1 year penny maame na tumi adeɛ na nipa no akɔyɛ no asan abɛhwehwɛ no enti maame wei no ɛwɔ sɛ every month biara no ka otimi firi hɔ pampaebɔ ɛnyɛ baabi biara na yɛfrɛ awurade a awurade gye so wo enti adeɛ a esi maame kwan ne sɛ yɛyi sunsum ama ne sɛ ɔnsu no kwan na deɛ nyame de ne ba asase wei so sɛ ɔmbɛyɛ no ma ɔmpere ma maame ne nyɛ na ɔnko no mfiri hɔ ne duty ya no ɔnsa wɔayɛ mmerɛ moma me nsuo bɛwo sɛ ɔbɛyɛ deden sesi a spirit no bɛkanya no sɛ ɔyɛ adwuma wɔ nsuom ɔyɛ adwuma wɔ nsuo fa nsuo ma me awurade ɔna so ne asase tumi no nyinaa yɛ wo de a Jesus. yɛ maame wafono ɛnyɛ nnuro time tumi bi a ɛyɛ adwuma wɔ nsuom Yes. tumi bi a ɛyɛ adwuma My God. ɛwɔ nsuom Yes, Lord. ɛbɛ bi a nipa bi de hyerɛ pokogu yɛ dani so yesu mogya hey Jesus. yes Jesus. apam no Jesus. ɛna ahenni no Jesus. ɛna tumi no Jesus. wɔyɛ sɔdeɛ ma Jesus. bi efiri ne mo Jesus. mede judea sa account Jesus. judea sa account Jesus. judea sa account Jesus. judea sa account Jesus. judea sa account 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 Jesus. judea sa account Jesus. judea sa account Jesus. yɛ bɔ mpa sɛ baabi ade no wɔ biara Yes. ɛnɛ yɛsɛe no saa sunsum no yɛasoma no ama no abɛkum nipa wɔ fie hɔ da ɛyɛ mame wɔ yam adeɛ ɔsɛ wantumi na ɔnsɛ kɔ ne ba so hey Jesus. ɛnɛ mogya no Oh, yes, you do. ɛtɔw so Yes. na nneɛma asɛe My God. In the name of Jesus. Yes, Lord. paa wagye wɔ maame
ne ne yɛ mu ma ho ɛna bɛwiɛ wɔ Yesu din abɛwiɛ wɔ Yesu din anɔkyewa Jesus praise the Lord Jesus Jesus sorry no be answer no sorry oh sorry na ofa hudi ana wɔ Yesu din you don't know sorry Jesus you don't know sorry wɔ Yesu din sorry Jesus one guy sorry wɔ Yesu din sorry yes Cedar nyamino Wadi Cedar Yesu ni wota Wasi Yesu adi kunim Amame mewo Yetu manwe Yesu adi kunimo Amame mewo Obi apanya nusa Yesu adi kunim Oh tumi Amame mewo Yesu adi Papa bomb ejina so bomb pa. For how many days are on timi need on timi nyonso? For 4 days. 4 days. Wentimi nko private, wentimi nya hwe oda ho. Enye se agurudie, we nya ntro ade. Eye me be man na asem na simanim na me pa cha wode ne tena kam. E be bedu Cedar ha na me sister mo so e den eto aso. Bishop, nya me nhira wo. Wono asafo ma, asofo nketo amu gina mu. Ka se moye bi nya me nhira mo. Cedar. We ye Awurade ensa na dwuma. Ti dia na o kan kire obi a ono so wo hawo ne amane dia awrekyekye nsem anankranhye nsem a odema obi soso a se ne kunu se ne ba ne nua bi ewuo amane ato na nipa se enye ye biom dia awrekyekye nsem a odema no amen mi gina ha na me ka se anida so sign abra Cedar safo etiase ewo asase su he se yare biara da wo so no memfa nhye fie ye Filistin ton ya beduru ha enne me ma me condition ewo mu no enam Cedar ene papa bishop I'm modern boy abo e de abo me maame nti me maame da so tinkwam a na me kire se wo si owuo bofo bia betena wo so nti wo bewu se ye mane tikasem na ntu de be hye fie edambo mpo no me papa hye me nkom se mete de ede no eguso eba minim se ye papa kanti no ebebem we na meka ade Cedar asafo aye ama me ne magusua amen na dance we so ahye se wo a wo hwe me a otie me be o hwe me fru bia onyankopon ya research me ode ama me no ensa wo so yade ensa oba ne yade ensa ukuro yade ensa o mame ne yade so o hwe me wo hospital da hospital paso wo da wo dan mo be o hwe me fru bia Awurade ogie abusua yi ono so nyew wo Yesu de mo amen amen Emre bi omo de sister bi ba ha na yese cancer aye ne no fo ba ko na wa wo mo no na ne fo no ahono etinsuo sontreso hospital kiremu se yesa ye boy chede ko ji na yakutwa if say cancer abetoy enu fo no mama na ye kese ya ntwa obewu and obi kire won ha na me ka kire won say wo honhom nuama and e wo honam nuama e wo honam yade and e wo sunsum yade na wo yade yi de e sunsum de Awurade besa sister no ha ye fa nsabo nhia no wow Yesu din na ya boso oh yedade anwanwadi na ya boso Cedar ayo Tiemi ye ame sa kan bi o mo se me ye osofo a me je honhom nuama di me sa je honam nuama di enye bibibia na ye mpaebo enye bibibia na ye honam ani sonsum akwankyere ye duane a ye die ne mframa ye home ne bebebia ye tie no soso timi de yare breye
and to war yarno more than a baha metimekasa where the monfano hospital walk around a bomb we are my bushian side and a corner hot tonumpoa me say thought on the immune system no mono the CD4 no more ne blood cells a toda na niama ayamere on corner doctor so and twaso na say no for no mu bebere mu hu ye na sani asetie ne nti bibi nti yemfa to afidie no so goso yema bebere wo ho a awasa ye den ye fra no ntoma ye nti menya na black and white mamo na oba e mu bebere mu hu na ani gisam na say da oba e mu ha ye ya sore a metache no dana na pai onya mi wobo bibia abeyeye yeah onya mi wobo bibia abeyeye anopa onya mi wobo problem no bibia onya mi wobo bibia Jimmy a pie man kasana nipa atwa no ho ahye nyina kan se apan so no enya de obenya nkwa no bewu e person no ankasan kan se ba mi no me pesa wo se enyo bia na problem ba no so a e ka no so nti wo de na enka wo so oba no de na enka no so wa busu ne de na enka no so de da wa adwuma no so e be free so aware no so sukuu no so Kristo som no so ni o ma sha wo so no won so dia no ba ya den Cedar mi da Nyankopon wase bebre oje a Onyankopon afa papa so na waje me na minimu ha asema mi ke acheye pa eko be 7 years ni madam Fubi ene de me ba ha first na mase eka baby na mase ni bewuo no obi na tu na du ensensem kitinkiti bi 3 days ena mase ni wuye si ekwa mase na ye ba ye first week mi si seja na mi hu se mi nufu no aye hyehye na me kojira ma me nchia na me se ma me nufu ne aye me hye awode me no wasi jaja ne sesa ofie na me kofi afi ade achi ye menufu ayese ntimi nya me ho hwe ma wo afi na menya 6 months ma bresa me hu dia menye me ni ba bia me defa de be ya ne se me ko hospital di kan ba ekuropon e no mo se me nko sunture so me 3 days pe no bi kodu o mo hwe nufu ne sa na o ma wusu o muti o mo se me mfa nkoji no mo ma me krata ehwa na mi kunu si yenkofi ni e ba fie na madam for ne bae ono so ha ya na tambia oba ba bia wo so mutwi o nya kwa ya botro dia me pesa wo a wo hwa me a wo tie mi nyina ne se etoda nsama ya ni paka ne dia de ya ni hu no ama aya wo sese de enya den enye ye bio even bro no so no mo twa ho ahia de na bi ka kere wo me beji akwankyerɛ first a me ba ha beji akwankyerɛ me de koye no ni week no na nufuo na ye huhuhu ti me ba no me simenti me ma because nufuo ne ka me ho a na me ti pain pa ana me ma me se wo boa adwa wo bɛkɔ me se ma me nkɔ nti omo fira di nyina aka ne besi ho no na omo su omo se Elise ma me we die wani mu nyina asesa sister ba ko se sister Gina wani ko tie nyina asesa sister ne ka sa na me wura ho yie na kyese me kwa ko wu no mani ko sia asesa dia na kyese me nka ate asefo ho enti ene dia na aye wani ko sia na ye den enufo no so aye den asesa dia ya dia na aba wo so a o wura aho dia ya dia na doctor aka kire wo twa scan wa ka kire the problem and abeto sister na gina ho no o say yare bo ho a ka kwa ka enche na san ya ba aso nyame san ya be a e kwa
If I me show Unkuran say, Adia be I had them wabrabum. Who feed them hakoi? A koye. Sister, me don't share radensa. A radimo bruhunin a broye, and so no abusian so. A raden kaiwo, yes, mojano, am not for so mount. Yame or door down a tea. A meraminum yen the boy of fono. Or massa or dono, and coswa and more. Amen. Hallelujah. Some catch it. So also problem no nyame beti me asolve. One na wo tie won dance no. I know who adwuru no. Omutu anamo ba solifia. Bosome bia ye yinafo amienu 2 days e de ye program ya to den say God of Possibility Prayer Festival. November edition no so e baso ye fear the fear the American church fear the and then the memene that time no ya no pano kono baby bia wo free bia also betimi ababi na oba also ba be home oba me no be chenya me asem na me no wa bom pae na wo hawo no so a wo de buy na so ma kire de kokoye na okoye a won so wo de dance e bebe fear the esi wo tresem ne ye bre so ebesi emra onyankopon pawo Israel busian ko dumie no no na opese lewi edi won so no na omompre and so Moses can say omonye omo nyina empanyefo nyina fa pomamra no mo ntwe di oye leader wa busian mo ntwe ni din engu poma no so na emfa begu awrade ade kradan mo awrade ya wonwa twuma ama de nipa mpese bem nipa si kwan no awrade ma no bai enti programs so mechira ode obekwa akoye say ya wosem eya kwentu sem ya de djuma sem sukun sem boni bi no wato mo pesa o te ho a wontime so mechira ode obekwa akoye na senia uti adanse yi so nyame be ya ma na ode wo so adanse ama urade adanse yi koso ya onsoso na mese na ewo tv na senyina wo so frɛ na me no mompa anasa program o pesa o babia onsoso de metima ya ma nyina ne se ebia wo frɛ kirikiri obenya babia da wa solifie o pesa ye hotel anasa guest house reservation bi mawa and so frɛ number no o pesa me no bompa sesi anso afrɛ me ne me team no and o be bompa sesi na medifo awrade nyankopon ayebi na maame ya wogina hai onua bema ane de wogina me nkyɛn na wayɛ me classmate and a schoolmate ningina sɛ okokoma sɛ hi ahoso na mso me wie na oso wo ba Cedar worship center no 9 months mu ani na ne sister ana de ne ba ha na oba ha no adia ba ko na da ne so pa kyerɛ sɛ ne munyamfo sɛ ehwa na yato na asawram ane sɛ wonnom nsa ane wotimi twabi sɛ fine oso wi de ne wonnom trama wonnom na petese ane black label ane red label ane dia ka ne de ane wo fa rom ja homache kura wa hwibi ahomache bako abako frɛ no na da so na ne so anti na ne so anum no de be wura mu wa ha papa oso wo ba ye no o mbeka o asɛm e de kyerɛ o ma na kwankyerɛ kyese ensa nom no sɛ 2 years sɛ mmemye 9 months mu nie onom nsa pie mu a ye di kan ogina ha oso wo da awurade ase de to so mienu o kyerɛ sɛ o papa o de ne ba wiase ye onne ma mentam ate nje ba sha na papa bi wo ho a na kyerɛ sɛ abofra no omo ntie omani no mo hwɛ owie o kyerɛ sɛ papa na mu wante ne nkampo na nkampesa yonkoye bi kura bo mo ntam tire sɛ ne tire wote ho a kyerɛ sɛ ne ho kyere no wanya adwuma enti program a etwa mu na anu ye oba bi because efiri ho nyina nyame yema na wogya nsa no mo na wode ha aye ne mpa ebo fia wo ba enti wo ba ye no mpa ebo ekoso wote ho a no ba wo sɛ ne phone ebele wasi efie so no ni sister ana woni abaako ana mo fe no PK aya se PK de wo ba body na se wonim na nkasa enti ko ne ba ye wo hwani mu se ye wo hu nipa kro o fa phone na pa obati ya ka se PK na wa hefa na cha se opapa na on tenenka no ana afre no o mo nsem ye mawurade opapa ne frɛ no a on ni di komo ase opapa ne ka tiri nyina ne se mate komo ne madi nyina no na sese ya me no ka se de jisika eye enka ne sika no 50 million na fa bibi fa ye
na tire no ya behwe ne ya beye afo abrabɔ ho to wase wagina ha de awurade ayama no no ɛboro na adwe ne nti aseɛ so ne sɛ ne ti wantimi kan hyɛ na ɔbɛda awurade nyankopɔn ase sida nyankopɔn na ase de to so mienu ɛnkɔmfama wo ɛkae Sabusiafo me ameka sɛ ye friend me Kokwa Sante Peter me sɛ dodo na bɛkae me wɔ Cedar me pamucho ene me gina UK abrochime mu a na ye papa na nyankopɔn nam ne so ahyɛ ne ho ne nyam ama ene me so maba be du kru no baby me ye video yi na media ma obi biara o wa sorry fi say on twɛn nyankopɔn nim na onya brɛma nyame nyankopɔn ɛwɔ brɛma obia papa nam ne so ɛnɛ kae a isi hei abusuafo sɛ muhu a ibɛduru kurom ho a ɛnkyɛ ɛso so papa akwankyerɛ ne mpaebɔ ne kae ɔkaaka yɛ nti no ɛnɛ kae a mɔne tuai sɛ bio me a me ne mo kasa yi nyankopɔn sa no dwuma ne bi ɛnso hɔ a endru afe na so wahyɛ ne ho animonyam wɔ nneɛma bebree mu a adanse ɛboro saa ana mobɛte kan na me dia mo bibia ɔhwɛ bibi firi nyankopɔn anim na saa bere ne nsan ka nyɛ sɛ onya abokyerɛ na nyankopɔn mmere mu no ɔyɛ ma ne yɛ fɛ me a meka sɛ sisi yɛ no ɛkwan nyankopɔn fa so ama me nsa ka adwuma wɔ kurom ha na me nsa ka nneɛma nketenkete bi a m'ani kura nda titi mpo animonyam kɛse a wasa ahyɛ me ne me yere no adanse kɛse paa wɔ a yɛbɛsa bi di ahyɛ nyamedi animonyam afi na ade akye a ɛnɛ ma nkɔ adwuma nti me nante kakra na meyɛ video yi na abusuafoɔ mu nyinaa mohunu deɛ onyankopɔn wɔtumi yɛ obi biara a wɔte hɔ a naba mu abu biara no anaa deɛ wɔhwehwɛ na nyankopɔn ɛnyɛ maa no onya abokyerɛ no hunu sɛ brɛsɛm no ɔyɛ ne nneɛma ma ne yɛ fɛ sɛ mo sɛ obiara nya abokyerɛ nyame bɛyɛ ama no aborɔ so ama ɔno koraa no na danse yɛbɛkyɛn me die onyankopɔn ka mo ho na ɔnhyira obi biara ɛdi mu nyinaa gye nyame ɛda mo ase Cedar for Christ busuafo na menka mo bye bye abrantie da ne sister de na ba na awere ho sem ena wayɛ nice guy me say send your city bi abra Yesu nkyɛn ɔbɛgye wo na awere ho sem no sɛ yɛ mo bebre no yɛ nya nua ba se na wasɔ yɛ mu otua yɛ rɔle fɛ wakorɔkorɔ yɛ maame wɔ brɛ yɛ korɔkorɔ ne nua no kyɛ ansa otimi de ne wura so yɛ mo bebre bi ka asɛ baako bi ne kyerɛ na bɛma bu na wayi wafiri na brabom aso ne sister de ɔsɛ men trans ma me nua yi say and say that sister nyame nhyira wɔ adwempa abranteɛ enmunyam ka awurade me da awurade asɛ wɔ abrabom ka kyerɛ sɛ menya dɛ mempere ho nyame ɔwɔ ne pama wo na wo yɛ just a beginning yankopɔn nhyira da awurade ase papa didi kan me da awurade ase so de me be na me sister so de me be pia na afei so ase dɛ ɔwɔ no ɛnsan kɔ ma wo papa ɔnhyɛ wo den wo ne ɔsɔfo nketewa nyinaa ɛkɔ mu bɔ drums ɔhyɛs obiara na meka kyerɛ obi biara wɔ sɛ papa wei nyame de ne yɛ adwuma nti wo a wofi sɛ waba mu abu no ɛno a ɛsɛ nyame bɛhyɛ ne ho anim papa nyame nhyira wo ɔne ɔkɛse amen bishop aberanteɛ so wɔde nyame no aseka ne nyinaa ne sɛ ɔkɔ university na wawie for 2 years papa ɔso ɔkɔyɛ chemical engineering nti ɛyɛ sɛ ɔne company yɛ adwuma na nka ne engineer na ɔkɔyɛ no ɛbam ɛnso 2 years no onya adwuma nyɛ nti baabo so mmiɛnsa ni ɛna ɔhu company bi wɔ online ɔno ɔmo di nkɔmɔ na ɔyɛ apply ɛwɔ aburokyire sɛ nka company no mpo obenya mu kwan afei wɔde pem so afei wɔnte ɔmo nka biem baabo so mmiɛnsa ni wɔnte ɔmo nka nti ne brada nso abadam ha wanya na danseɛ a ne brada yi ɛnam papa nsa so ɔne ne yiri nyinaa atu kwan akɔpie UK pa camera yi ento no so abrantie yi a ɔbaeɛ no ɛnyɛ sɛ ɔfa danseɛ no kɛkɛ yɛ 3 weeks ni ɛna yɛyɛ asɔ na abrantie wei baeɛ enti mo a mo baeɛ bi na ma ekyerɛ mo sɛ yɛbɔ adanseɛ no bi wɔ TV so a ɛnam sɛ asɔfo no bebree
aya azan nti no obu okra wonyi ni ena me peke brother yi say on sorry nyina ho no obi anhwe no na ne bra ena odi adanse ye video from UK say or the eba no peba or ware for 3 years no onya ba oba ha nyame fa me so ma onya ba ye to so mienu na oton ne car na ye nto na akoka fitem nyame fa me so ema car no ye toy ye to so miensa na busuam ye ntu kwan nyankofon fa me so ma one ne yere ene ne manyina akopia borochire enti ne nuani tane be ya obi a wo ba ha mo ya hoho no mo se nyame ye adwuma wo fia enti omra na mo hwe eno no duru ha no owro ne mboboa na hemfo na wodema ena me se senya odi suru ese aberade ni mo wro ne mboboa de ni die ma awrade ni enti no meten wo masum se awrade se ono nso so anya visa obekwa akoka ne bara ho Sompa Jesus hemfo na na wa ha 3 weeks ni ne pepepe abrantia na otie na dance no kofo mpaba no bra o sa na osisuru nyankopon wa fa dance amen ena ma wosa wa fa dance amen o so pesa o de na tipa bakra be ba ha eso ye nyame kronkron wa fa dance etin mi musa wa fa dance o fa camera yi ento no so na dance na wa fa no onso so no sane ye hu wo bra wa buruchire odi adanse no onso ye be hu adanse ewa enti wo firi ha koi shase kototo aburuchire nuama jacket a wo be shede afro play shase koto bu asha wonko Cedar for Christ Bishop and I was say I am must dey the kind me man yankopon na de yetoso no me de am Bishop na sofo a akanyina enemu ebeye den kakra ma me wo Ghana me school 2023 adwuma se ma pa adwuma minya am de bedan Bishop Cedar bo am adwuma se mu am ba asma Bishop ka che me say manage account wo am ka Cedar di patch wan me de adwuma sem ne bae Bishop hu me no ka manage account no Bishop patch wan manage account wo asma Bishop ka che me say me free ko me nkototo account wo niama e bi 2 kwan o ka che me kwada dwen wo okay me me di gidie akwanche Bishop edemame within 3 weeks and I'm free clean esi ambeduru ha me sa aka madwuma me de aseda kese pa ema Cedar nyame any Bishop and there will be ase abrantia na odi adanse na wo hwa ya ntia wo ba ye no ne nua pa ni ye friend se Nicholas wa wonsam bi ma wrate wana ka kiro se nyankopon agyae na wanwa adwuma ye wana ka kiro se nkomhye atwam we ne nkomhye no ye nya maaye na ye ka kiro se beba na de yakoso no de ye friend se ni so ade hu wa de pasa enye ye biom me ka kiro wo se ofi hakoya asofo to adanse na so Bishop apprentice free hakoya efe de company onto omon kanade kye ye no omo atwera brand say omo fa no omo ne nya contract kikiri send me way 2 weeks omo asend no aye ni bibia say a ogina we wakwa je ne visa aba enchakra ofri Ghana said you were due for na numa samtia pepe abranche da radiasi tiawa erade na aye Mende radiasi mende Bishop nso ase na de mo wan say sofo me bai me kana pe akwanche Bishop edma me da oti akwanche ne kakra cause Bishop eka se me nkoto anchina boba keke na me fa ngu so munyare me ko fi me dwai 2 days pe me anyare biom cause na me da oti say me de adwuma na e bai se Bishop mo am na me nya adwuma me buy a Bishop say unya contract obutu na me simpa twan Bishop just 2 days and na me nya me contract I make a say me nya me visa me the Bishop ase me the akopon so ase hallelujah so mo ma dwene a mo de ba ha no obeduru anaka odifo aka kire say
Kokolebu, Komayanka, but to Toto near my bibera, and yes, I'm a Yamaya Juma. Obu Okoba, many mammas uncle. Papa, where dear, Media said, Damen Yankopon, dear Tossumi, no matter mouth. He said, me didn't bear me and Samba, how I'm many more grass said that. Yame foul so, I get near money in our mammy. Now, ya baby, many crowbar. Ọkwa awọsọ a yɛbɛha aka akwadaa ne mma eti wee tɔ so 9 ɛna me sɔre anɔpa bi na me sɛ tie mama hold on ɛmu ɔden o ɔte maame na ɔgyina ne ababawa na ɔgyina ne nkyɛn no ɔse ɔfa efuro na ɔkɔ awɔso a na ayɛ den yɛsɛ yɛ han kaa yɛde ne kodura ɔkɔwo a na akora na ewu deɛ di kan bosome nkono wakɔ akora na ama deɛ tɔ so mmienu bosome nkono akora na ama deɛ tɔ so mmiɛnsa bosome nkono akora na ama deɛ tɔ so 9 ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ onim sɔfo bi nti ɔma na ɔmfa no nkɔ ma no da wobɛduru m'anim na ababaawa no su ade baako pɛ na meka kyerɛ sɛ Nyankopɔn oh Jesus a ɔyɛ te asefo Nyankopɔn ɔde ba bɛtɔ ne nan so ɛne akora na kuta no sisi yɛ yo na mɛtoa wadanse no so ti papa mede ne baayi me kɔka kyerɛ na ase ne ne kunu nkɔfoɔ sɛ we deɛ wokɔka a wobɛnya amane o na san nkɔyɛ nhwehwɛ anim biara ɛna me sɛ mɛkɔ na me kɔka kyerɛ ne kunu na na ase sɛ me wɔ bishop bi wɔ atoma kɔfoɔ dua na so ɔmo jojo mi a bɛba me fie ampa mede kɔtoo na ase ne ne kura nim na ɔmo yɛ ne sɛ wɔwo yɛ nkyɛn eti ɛda mɛbɛkuma se biara wɔn bɛma me de n'aba ampa me bɛba ha me kɔkra na ase ne ne kunu wɔn ma ababa yi di m'akyi ne ne baayi yɛbɛduru ha wukuyada yawada papa ma ya kwankyerɛ kyerɛ sɛ akwankyerɛ ma yɛyɛ no koraa no wame akɔtɔ hwee ɔno a ne fa aka ne nyinaa ampa yɛkɔduru yɛankyɛ na baba yi nyinsɛeɛ na meka kyerɛ ne sɛ wedeɛ mama wakɔhunu hɔ nti kɔ na kɔka kyerɛ odiifo sɛ nyinsɛe no asan aba ampa ɛda a wɔbɛwo no wama ma wo ne tam kura nuru so ɛna wɔn kɔpɛ nan wɔ gɔɔ so yɛnso yɛ bɛn gɔɔ so ɛna ababa yi wɔ kunu maa ne kɔtena hɔ anɔpɛ bi mɛte a yɛsɛ yɛafrɛ ne kunu se awo aka ababa yi wɔ kunu tu moto bababababa ne gɔɔ so deɛ mɛte ansa yɛso wakɔ waba ebi so ɔde akɔdaa baa yi ebi so akɔdaa ka ne ho ɛnam sisi da Nyankopɔn te ase yi deɛ o ma wo nsɛm Awurade wɔyɛ Nyankopɔn nsa na adwuma Yesu nkwa na timi yɛ saa deɛ yi o ɔsɛ ofiri akɔyɛ na ɔkɔnye nsɛn ofiri akɔyɛ ade papa ɛwɔ mu a Jesus nipa esi ano kwan Jesus ade papa ɛwɔ mma mu Jesus ade papa Awurade adua wɔ mu nipa se wɔn pene wo a wohwɛ me a wotie me yes ofiri dɛm ha kɔ anasɛ o dama de akye na Awurade Nyankopɔn nam ne dɔm so sɛ afei deɛ ɔbɛhyɛ ne ho animonyam ama wo akora no kuta no no ɔse kromɔfo bisa sɛ na wei deɛ ɔde akora no baeɛ anaa ɔsɛ akora no kuta me no ade biara ɛyɛ wo dea oh Jesus wofiri dɛm ha kɔ nsa bɛka yɛma ababawa na yɛmisa ababawa enti aduru mmiɛnsa so a mo nyina wuyɛ na afei deɛ na adwen bɛn ne ba wo tim na ɛne sɛ menom aduro oh awerɛho sɛm ɛne deɛ na ɔka kyerɛ Awurade mede Nyame ase sɛ wamama wo afa me ho afa me ba mede no ase bɔwo nsɛm Awurade Nyankopɔn ɛne yɛbɛhyira akora no ama wo na akora no ayɛ bɔhyɛ ba
ama wo ne wabusua yɛde abusua no nyinaa hyɛ otumfoɔ nyankopɔn nsa amen megyina adanseɛ so wo a wohwɛ me a wotie me a wopɛ pa Awurade nyankopɔn a wadom n'afenan bi no Awurade nso ndom obi wɔ Yesu din mu amen deɛ Awurade ayɛ ama yɛnnua bɛyi ɛne ne kunu nie papa yi ne ho kɛne ni ɔse ɔno nso ɔmo tete mu ho hwɛ a ɛna onyankopɔn adom yɛ bishop se Cedar awabrɛ nie na obi bia wɔ ne yɛwɛn ɛbɔ mpa yɛ anadwi ɛwɔ Sompa TV fa nsuo esi television ho na yɛpɔn a yɛbɔbɔ mpa yɛ na yɛbɔ mpa yɛ gu so a woyale a ebu ahonam ani afa bi ka sɛ wobɛnom nso a nom na fa kɔ yam na Awurade bɛsa wo yadeɛ papa yi nso se ampa ɔne ne yere ti TV ho da bia ɔmo de nsuo esi so na nyame nam so ɛyɛ adwuma mom na one day ɔmo te ho a ɛna papa se ɛnɛ da yi deɛ Awurade kasa kyerɛ ne sɛ obi bia ɛmfa ɛnkyene ɛsi TV no na Awurade nam so ɛbɛsa yadeɛ nti bishop ɔse ampa ɔde nkyene ne bi nso esi TV no na ɛnum na yɛwie yɛ papa ɔse ɔbɛyi ne nantini hanom ayɛ ne yɛ more than 1 year ɛkɔ 2 years ɔntumi fa nhyɛ mpaboa sɛ nkoa hyɛ mpaboa sɛ nkoa ntumi ɔsɛ ɔnante kora agye sɛ ɔpagya ne nantini ayɛ ne yɛ saa nti ɔde nkyene bi fifa hɔnom after prayers no ɛna ɔkɔdaeɛ anadwo da suo mu ɔdaeɛ na ɔso daeɛ na kɔtɔ aprɛ ɛhyɛ ne nantini nti hɔ na ɔde force ɛtwe ade no ɔtwe yɛ ne tentene te sɛ mekɔkromoti saa na ɔkyerɛ me papa wɔ se ɛfiri hɔ ne nan a ɛyɛ ne ya ne nyinaa ɛtu kɔ eti so wɔ ha ɛyɛ so wɔka danseɛ wei mɛsida awɔ ahwɛfoɔ wɔ Sompa TV ewu ne sɛ odiifoɔ na Awurade de na bɛtom yɛ no wɔyɛ abɛtom Ghana na Awurade de ne yɛ adwuma wei ne Awurade ayama no Awurade ase ansa na ɔbɛda Awurade ase no yɛ papa yi abɔ n'adanseɛ ɛwɔ radio pɛn ebi awo a wate pɛn no yɛ papa nana awareɛ ne awoɔ ho ayɛ ne den a Awurade de ne bɛpie ha nyame fa so a ɔno nso so wanya yere anya ba no papa no na gyina hɔ a ɔdi adanseɛ no enti wo so a wohwɛ yɛ a wotie yɛn wo so wode yɛ awareɛ wode yɛ awo a wo so Nyankopɔn bɛfa yɛn so ama wayɛ wo nso so de ama amen ana na Awurade ase so yɛ da Awurade ase paa yɛhyɛ papa yi wayɛ nneɛma bebree ama yɛ ɔboa yɛ ne ani ba ɔma yɛ nyaba boy ɔwɔ kyerɛ hɔ nyame hyerɛ no paa na ɔma no nkwatenten ne wɔndi mbɛn na wɔnte no ahyɛ mu biribi biara a wɔbɛyɛ biara no ɛnyɛ nkɔso ma no yɛbɛyɛ ɔhaw kwansideɛ deɛ Yesu Kristo dim yɛadome saa gyinatoɔ nyinaa wɔde mpagya no na ɔnti mapam adwua so na nipa nyinaa hu no sɛdeɛ ɛsitie wɔ Yesu dim nti amen Bishop ɔsɛ Awurade nam so ama no nyaba akora no wɔyɛ ɛnka ɔbaa yɛ ankɛyɛ wɔ ne din Emmanuel bacho bɛyɛ obi abra Emmanuel wɔyɛ o papa frɛw ka ho bɔ nsɛm si akora no wonderful esi wanyini mpo aw Onana Awurade na monsa so ma papa yi ne ne yere enyaayɛ ɛna ogyina ha yi na mehyɛ sɛ obi a wɔso hwɛ me a wɔso pɛ bi no Awurade fa bi ɛnom Awurade fa bi nkyɛn ho deɛ ɔka amen no ayɛ hɔ mede wo ne wo yere ɛna wo ma ɛdɔ so kɔ wɔ Yesu mogyam botae nti Awurade de mo ba asase so ne botae nti a mowareyɛ Awurade ma ne mmerɛm ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ deɛ Awurade na ne nhyira ma mo amen amen bon sɛm Awurade sabre ya adanseɛ kɔ so ya ɔso fa wo nsuo esi television no so ɔnso so fa wo documents bi esi so na adanseɛ ne si pɛ meso mɛbɔ so mpa ya mo na wo so bɛfa adanseɛ wɔn na follow Cedar hour ɛwɔ Sompa TV no adanseɛ no ɔfa pii ɛnyɛ sɛ wo bɛba asolufio nkwa na wo bɛnya adanseɛ bɛbi bi ɔhwɛ me firi bia me gyina fidi kɛseɛ so hyɛ nyame tumi a wɔn nso so wobɛfa adanseɛ wɔ hɔ nti fa wo nsuo
ɛne documents biara to TV no so. Bishop on Western Awurade adoma wo so nti ho brase Awurade de wo yɛ adwuma. Abrantie yi say wa apply so person otu kwan. UK United Kingdom London abrochimam. Na Bishop also ɔde nkrata kɔ yɛ nyina na ɔtwɛn sɛ yɛbɛfrɛ na na yɛde ne visa bɛma no. Wɔso wɔtwɛn yɛn mada. Tam yi kura yɛ pa ho. Wɔse hɔ no ma na nra. Ɔba counseling ɛna ɔbɛka kyerɛ sɛ papa ade ne kyɛw. Meso behwɛ ni wo minim ni Awurade do yɛ. Afi kura nipa makomako 59 ɛna afiri ha no matu kwan. Na me nso ɛde na ayɛ me. Ɛna aka kyerɛ sɛ ɛnɛ ɔmra sɔre. Ntu kyerɛ ne deɛ ɔnkɔyɛ. Ɛna wakɔyɛ adɔyɛ wate. Ɛna wokɔkyerɛ nipa adeɛ na ɔde adwembɔne ɛta toɔ kama pɛ ɔbɛkɔ obia ne ho kyerɛ wɔ mo area na wakɔkyerɛ no adeɛ sɛ ɛnɛ nipa bɔnefoɔ nti no ɛakɔyɛ no children's home kɔyɛ no ɔkrada bɛsika 700 Ghana cedi na fa tɔ nneɛma fa kɔkyɛ 27 million wate so yeah visa number visa for na kwanso also visa no na kwanso also get na kwanso obi di aba obi di na mo obi di aba obi di aba oba no di aba oyi no di aba okro no di aba also di aba papa abrante say asemwe omo wamane o say Awurade Nyankopɔn na mo nsa so Emma what me a lawyer for school your friend commission of oath to know omone lawyers necessary and unti no omone di lawyers nechi e wo mremu na o say wo wie ye 3 years ni e ye say ye den license e de ba no na ogina brane what ya betu ani ma wo bo ho mpaye enne ya ne nsaka ne visa no o say last week obi ka chensa obopoa no a wo ye panyini pa ampa no ni me say e atoro die Sene no kwasem ene ya okasei ansa na obeduru ha na visa no so eba no license na ya commission of oath no ene so ne nsako Bishop yeah one animal branch oye adwuma o anso so Friday bia na waba se na bia nyame anum onyam ebede Jesus Bishop we e vampire me twitwa ni videos no bi na next week mayi wo ha yes we are very serious guys Bishop me pa cho o say ono na ka kire me o say ya ka se sofu wo tumi a me ba cho mu tie ya ka se sofu wo tumi a Bishop Albert Awurade amani tumi the dia o ka sa ne say hold on o say niam nyina no o sha ase emfie miensa akonto emfie miensa se tie lances na wanya no ete se de obi akwa buruchi da o nya krata o de ma obi se on fanya adwuma na sa lances na keke no obetime de ama obi ama nipa no de aye adwuma ma bosome bia o de se kakese beto na wonderful enyo obi a na nya sa eno amo na mo bobo omo na sebi wo kokot na ye di asema omo na mo bo krata omo de so ano yes esiso no eno lances no odi for bagidi aye adwuma wa ha ana wo ko kotra buruchi no odi for me se makra mo no kotra adwuma ko ye adwuma yes
nyame nhyira no nkɔ so anya okese pare me first solution prophet you prophet bi sa da machina wuti ka kyerɛ sɛ me nkɔ akurase professor ɔmo na ɛyɛ adeɛ ɔmo nyi sika ɔmo nyɛ sei papa de ɔka ɔsaayɛ deɛ mɛwo papa ho no ɔka na nyame afa no so na wɔyɛ mehyira wansa na wakɔ na nyɛ nɛ bishop me maame ogyina me nkyɛn ɛda nyame ase ɔsɛ awurade nyankopɔn nhyira wo ɔmaame ɛwɔ fie ɔnka bi nhyia mu na yadeɛ abɛbɔ no yɛde ne kɔ hospital yɛnkɔhwɛ a yadeɛ bɛn a yɛse ne kidney no ɛho aka bishop wɔso ɔmo kɔtwitwa scan ɔmo maa ne nuru ɔmo yɛ deɛ bɛyɛ fɛ deɛ bɛyɛ ne sɛ de si yɛkɔyɛ ne operation ne eyi ne kidney no baako maame ne sɛ ɛnna mo maame nkɔhu me diifoɔ ansa na mbɛyɛ mo operation a mo ayɛ maame mu tum nika ebehu wɔn tum nika ebehu wɔn ɔmo akwankyerɛ mo ɔmo kɔyɛ wobɔ mpa yɛ de mpaebɔ tɔ ɔmo akyi ɔmo kɔyɛ akwankyerɛ no wie na ɔmo san kɔ hospital a yɛkɔ akɔyɛ no operation ayi baako no ɔmo kɔyɛ a doctor sɛ ne kidney na ɛsi asɛe no ayɛ yie ayɛ yie ayɛ yie ayɛ yie Cedar awurade apagya ne nsa o wa wohwɛ me a wotie me adeɛ bi a ayɛ den yɛyɛ owuyadeɛ yɛ nipa sɛ asɛeɛ yɛ nipa sɛ ɛnyɛ yie wofiri awurade anim yi wobɔ w'ani ate a awurade yɛ ne yie sena bishop afei the doctor no a wɔsɛ me na meka sɛ me ne operation no na baabi a wokɔɔyɛ no menim baabi a wokɔɛ wɔsɛ me sɔfo ana mekɔbɔ no amanneɛ no ɔmbɔ mpayɛ ma yɛ akwankyerɛ ɛyɛyɛ wɔseɛ ne na nyankopɔn a mosom no monsom no yie nyame agye wo operation no yɛnya nyɛ ofie na ɛfa ho kɔdi maame gyina ha wɔde aseda kɛsɛ ma nyankopɔn aseda ɛtɔ so bio bishop wɔse ɛnkɔmfama ho mama da awurade ase de nyame ase papa me da wase nyame nhyira wo no asɔfo saa dansie nyame nko ara na ɛtumi yɛ amen hallelujah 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 sɛ wahu de nyame yɛ nyame sɛnea ɔteɛ nnora ɛnɛ ne ɔkyena no nyame nsesa ho sɛnea ɔka no hebrewfo nwoma no nyame gu so a ɔyɛ anwanwadwuma nti deɛ ɛbɛhia ne sɛ ɔhaw no bi wɔ hɔ a ɛyɛ anamotuo wɔn sɛ wei ma ɔmudi adanse no nyinaa ɔmutu anammɔ program wei ɛyɛ efiada ɛne memene da 28th ne 29th yi a ɔnso so wobɛtumi aba bi na buroni ka sɛ distance is not a barrier sɛ wofiri akyirikyiri nti kwa no wa sɛ woti adanse no bi sɛ ɔmo firi akyirikyiri bi firi togo no mu nyinaa ne akra nkran ne mmea nyinaa ba ha ɔmɔfa adanseɛ ne aburukyiri ɔnso so tu anammɔ na ɔbɛfa adanseɛ nyankopɔn nhyira wo mene wobɔ mpaeɛ agu wo nsuo ne wo documents no so na mebɔ mpaeɛ wie a numbers na egu television ase ɛwɔ television anim no mo a motie ɛyɛ radio no nti na mebobɔ number no mo a motie radio no number ni ni ɛyɛ 0557 0557 000 967 0557 000 967 number ɛtɔ so mmienu ɛyɛ 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number ɛtwa to yɛ 0553 535389 0553 535389 number si nyina ofra na obabɔ mpa mo a motie radio no nti na mebobɔ na mo a mohwɛ TV ne de mo hwɛ TV ne ma number si na gu ofrɛ na me no mo mpa ye nyame be hyira mo a mo so mo ba bibia wo so fra wo se me firi ha me so me baby me firi ha me baby me no obɔ mpa ye Awurade egyina Psalm 107 verse 20 wɔsɛ osoma wasɛm ɛkɔgye wo ma osoma wasɛm kɔsayare obi bi ɔhwɛ me a wapagya nsuo me bɔ mpa sɛ nsuo no nane Yesu mogya ɛnane ayaresa nsuo ɛnane nsɛnkyerɛne nsuo deɛ ɔde nsuo no bɛyɛ biara Awurade ma na danse wɔ Yesu dem afei wo documents bi a mefrɛ adanse gu so sɛ nyame adanse ɛntɔ so wɔ Yesu dem ama bɔ mpae amen bye bye yɛbɛsan ahyia same time ɛwɔ TV so. You are here, moving in our midst. Cedar Worship Center, can you be a
ɔde nanum mpaebɔ brɛw November ya 28 November efiaba ɛne 29 November memenda anɔpa no nkron na wahyɛ aseɛ God of Possibility Prayer Festival ane God of Possibility Prayer Festival ampa yɛ bɛgya asɛm tiɛda so theme ɔsɛ escape for thy life dwane gye wo kra nkwa mo abɔnefoɔ mpo kyerɛkyerɛ mu na monhu amane wɔ honhom mu na mo kra ne mo nipadua boto mommra na mobɛnya nkwagyeɛ ama mo kra November mpaebɔ kɛsie ɛkɔ so wɔ Cedar Worship Center asɔredan kɛsie nim atomakofodua Abɛmɔnsena Hospital ne pɛɛ bɛnhyia wɔ Nyankopɔn difo a ɔde na yɛ adwuma firi tete na wogu so de na yɛ adwuma Bishop Albert Saki Kɔpɔn na wonyina nyame tumi ne ne dɔm so ɛma wɔnye wɔ kra nkwa na de wo ho adwomtofoɔ a ɛba bi ni Minister Jojo Ahin Joshua Bano ɛna Cedar adwomtofoɔ nyinaa adɔfoɔ a ɛba mfrɛ 055 700 0367 ɛna 055 730 9080 wɔ kra nkwa gyenti na ntena fie brɛ bi